Minyan no ni pasa shia. O minyan no doya wo. Minyan no sada. O minyan no doya wo. Minyan no ni pasa shia. Yan no doya wo. Minyan no sada. Ponce Jaware, Obam Ponce Jaware, Yam Ponce Jaware, Yam Ponce Jaware. Yam Ponce Jaware, Obialo. Hai! Obialo. Aku semua padam. Obialo. Madam. Ada bina ko ga menno no. Ina yan ko. Obialo. No, o yire no waja no wa ma me no. Ni ko dam. Wo mo dam de o mo nya. Se se me ba. Obialo. Ada na bia nipa. Obialo fie na no budi. Obialo. Obialo. Kada mo hwe die si. Obialo. Mami wa de no be ti da boy wa. Obialo. Madam. Ni wo de mo sa na konde. Ni wo de mo. Ele se be tie mu. Kai wo de pie. Obialo. Yo se wow. Ni de na me de. Ewa. E bia na ne na da bro so na wo ye sa wo. Woni na da bro so na ma ne ye. Ayi mi waja bo. Ayya na mususun kasa. Obialo. Eja wo edresita wo. Paso mo do. Ana Ado wo to aba. bibi ti se bubu bi. Ana ayi bi aye kwata de aye kwata ni bi. Wo jalabia. Wo jalabia. Fa jalabia na bre. Fa jalabia na bre. Eh fa ba. Woni bla bla wo ne wan. Obialo. Me samo mon kamo. We what did you enra na sa atale de. Jalabia good. E ba cho mun so ni na mun fashion. Dai wona na yire no. Ene o so ni mun na mun fa atale ne nse no. Dai so na na nyu na yire nyu na ne da. Wo ti fi abi. Ra da na wudi na mun so ni na fa atale ne nse no. Na meba mun fashion na meba. O dia mun fa atale ne nse no. Sama le yire no. Wudi na biara. Da ono da me debi. Ele ka me wudi be musa. Obialo. Oh my lord. Ini pana boda ma osi. Medi ko kai. Medi ne ma. Ade minti yo ya.
Sister, is it one and a cassa you win? Pacho yene nani ye mama. Yene nani ye mama misro. Yene nani ye mama. Yene nani ye mama kofa baye. Yene nani ye mama. Sister, do them kofa baye. Kofa baye yene nani ye mama ha. Ah, me so mo hwe na. Aha. Una wo yire no no manem hwe. Me yire no. We do no ofia me ni. Na this am pacho tunufo. Do ni ma ni se wusi akwankwan dua yase. One na da bro so. E na de oni na da de na bro so me pacho fiera. Concussion. Konwansi. Ah. Sister no, who ma dia ha no. Ni nyina afiri wo. Me tena afiri ha no. Wo bo nwomo a. Eya ne bumfu. Madam bufu. Taba na me ma na ne bumfu no. What you see the keke na ye I say. Why dede? Wo nwom na wo bo no. Ha no. Ada we so ana. Sa ko bo kakra na hwe. O de bi se bia. Je tinyi na sa ko bo kakra na hwe. Bo ne hwade. O de bi se bia ayi. Madam ani mi se jabo. Se bia we say na mi kura na ma. We ya kura dia. Ah, cheche na so den. Sa ko bo no sa ko fa ko bo. Wo sa brantie ya, wo bo ju se fufu wo mu. Ah no, madam na mpacho o tire mu a. De me wa firi na efiri no. Ha no a. Na wo na bi na me no tise. Da bi na de o se wo hwe. Ja. Eye wo no ade. Na enso no se wiase wo bia ne de wo pe. Sum atini mu no. Empednum. Enti be ha life. Empesa wo be bodwetai. Ina so ntimi na kwa me pedunyo. Da bi o. Ye wo nwom ane ye wo nwom. Na let's go do there. Dwetai na kuta wo no. Twene no. Se bia guitar na me boni se. Adi. Ti e fen yese no so se me ne nchen. Enko ho se bi firi ho ba no. Wo se me nchen dia nchen yeso. Betu. Ewe betu. Mesra mo wan hwe ya. Man hwe ya. Efiura. Akom betimi afa no. Ene se ne ni ku be echi ame. Me me echi ame. Hwe. Me be echi ame. Efiura. Na wie. Ma kire mo de wo se mo ye. Na so so won terefo. Na so bebo nyom na. Mo amu esimusi. Eti ayi ma me mpacho wadawro ma. Me pacho wan kasa wo ye den wo ye hwan. Ne den na hu. Abrantie ma fra wo mpredo do sei. Biti 2. Abrantie ene wa ye sei. We abeka hu ntia ye 1 onti afi no wakan no fofo. Abrantie odi niam di agro. Madam me das. Madam wadawro ma. Wodi niam di agro hwe ye no abodju se na afu no. Sebi obi adwunu woni tirimu bia wo ye nyansani. Me de no abodju se. But enu ntira. Wanu asama ho. Ene wa abodju se na betwetwe asama brew e wo wano. Ti hwe efiera na wie. Eti ti ma mi mpacho wadawro ma. Eti se bia wo to ho sisi. Ne bia me kondo so mbo gitara me go gitara. Memo. Efiera. Abrantie we. Betun. Okay. Ene betun. Ene madam. Mami. Ne bi pacho wan kasa no wan timi anche ya de kodi ayi. Me se me fra wo mpredo do sei. Hweye na de kuma e kwa anyina. Ene madam bacho ne koda mami wai bacho. Wai. One ene nko ne koda. Wai. Wa me pacho ene. Efiera so na ayere no no. Eti dia wo se me ye no. Ma beboa mo mawie. No wa hwede ya be ya me ne na. Bibi e ma ene ne na. Why? Eti di odina wo so no. Hwe ne pe kwan bi fa ne fa. Ezo so de. Akosi. Sa di so ni so bi ne de chere. Du bi ne dia chew. Woni te sasa de obo bia o sa de wi. Tichina no wo adan. Ese sunsun be na tinu. Ene madam na kanu. O sunsun na tinu me empenyo. Ene se wa wie di metimi abonti se bia me boni se ya. Akosi, kwa sa nyoma. Eni ya metu. Eni ya metu. Tu ase nda se na o chuma. Bema de koso.
enye kwa enye clear eni na ho aye ble e de na koso kasa e de na koso wo busam ze de na koso na wo mi no ti fiase ye wo hawo bi Debbie ye wo amane enkoda da bi da so da ben na wo mebo ma hu mensia wo fie ha wo eye wo bibi o se me hu nya me hwe enti adan de na ekoso de ne wom de na tue mu panti a enti mebo ya obeya akofa ne bae enche bia na ono na enya ho hawo ne ho amane enti eni na ofre me na ne tenti titi o si ana ho ye ana ho ye pa kesa me mo enti no ho ye ana ho ye pa isi achi yipini yema ade ne jabo menya kose Robert me si jabo na to pa wiase wo hu se obi wo nipa gu okora na wo kire mi enti we ye mo na sore ba hu se ade na wo bo no na ema abawe no ye den eye sa no enti eno no wo se obi se die enti na ye bo ana eye sa eno no wo te me hu se wo ntime nyine ho na panifo to abrofo can say me say an stinking blow which is inevitably yours when earlier encounter prevent further encumbrance twede be no agene ntem enti akosi ade na wo jabo na wonti ase na na da me nya kwase me me sisi wo so nso bo kwa bonte na ko bo efia de men try emusuo emo sa de no e wo ha na wo na menti ase o esa sa de ne sha ase na ye nyina ye ko no wo na wo chem so ye fi wo metimi abad na fe de se de aso wadan wani wachi kura ahwe me madam na ehu ade no e no se ade na wo bo no e na e ma sa de ne eba e ti ujai eno kura no question mark wo ho big question mark sa ma me no no de no enye wo na aka chem so obai ne ma me ne beti o de be fi ase eti die hu ye nti obeka asa asam no kire ye iko so wakasa mu on oyeden oye hwan die adwuma no wodi ese me yiri no kwa mama beti fi ha die ye me yiri no so mama so hu on se won se o ti ntimi nwini ye so ntimi nwini ye wakasa mu na me musa na ya won ne da ya wonye sa ani die wonye sa ojeje hu wonye sa da bi wonye sa ade obesa de na wo bo sa wo bonyum eno obesa wo monyuma onye hwe wonu bedi nkomo kama ba wo start so bonyum pe o yire wonu aka asole asem da asole oni mi ni hu nkomo da ene so ntimi twam obi aba o because wo twam obi aba na ye bo kwamra kwa dunuma na badunuma gita wom o bate oya tene it means na agate hwenu ultimate atena nisi awe yempe kwa bisu yemfe maama no ni musa no ese wakasem pa yemusa wono anu maama no yemusa maama na kasa me de me nka me susu se wo se ya itimi ehunu kwan ye befa so se ne se obi onimfom bi sofo bi a ne waben because is asofo no pro be cancer ma 3 years time was me boa ene de me ha ho mia me wo de beko tu de yemfe maama ni musa no ni se commission ko na danfo ne wo timi ko hye nkomo 31st wa so ene de se wo de kan hye ho yeah Debi unadamfo no wonu ne wo fi onim se kom de no de wakwache se akwa bi nesi e kom be de ne pa onim so wadwuma ase enti se no uzuze ne maame na mu yeni kan ne maame ne yes yemfe maame no ni musa no esase mu we de de kwa badwuma menti ase onso maame ne me se de wo hwe na wo se wanyini pa maame ne wo se wanyini na ne ho na efe ne ho na efe wo hwe me hwe ne kwazi ase na pampu mapa no afo so ayi ayi ti se no e kwa be ne be fa so be busa no o se yeni ne wo fi anti wo pa me bi de me mpe ye friend na me hwe na bemba ya dia metimi akomi krom wo ko krom se na wo de jame na yo na ka temi se wo betumi ene me kan kwa ne wo kan fa ye wo sa se bo we duro bia masa aseme se wo ka kona wo o de meko de tenze me komi krom na wa fa wo yire no ko de odbi nko ni nyina ne se boa me na yen solve issue no biga be fa na me na bo nipa me de nti pa kwen ko se wo ho ana yen frɛ na yen hwe ne me mpe me nkonti o de ai de tenze me kwa the main reason pa me for na say me komi krom so o nyuma ndi odbi fa fia nfanko ene odo sapan beko na me dia na mo eno na me gete ye no so na mu chiri ti me tam to me ko ho a me ase libia ni me menye sa ade na ba no e ni brase mu eni brase wo de boa me nua no baby boa for de oni awurade eno kwat na ye ka o de ma te ye be hu de be ye nti o de ma me ne de wo ko busa no eh ba ko ya na bose enso bi no Efiera. Good afternoon. Afternoon. Oh, yeah. Aboko. Efiera. Now what is it? Adumo, oh, yeah. Oh, yeah. Nagakwe.
Me yes what. I say a real man she me pervertic piano. Oh sir. I said the weather na yeshipa. Na me so me kan me mesre wa wadaroma. Ma men say wo mre be 2 minutes bi. Oh why not? Nkasa. Me ba cho ma. Ba cho o so ho te say. Me okay. Sir. Wo ho ye pa. Me ho ye. Pa. Eye. Oh okay. Nana no madaroma. Me ye. Na what did he? Me didi me okay. Ah, na o ka say wo koto nsuo ni nti. Me yo say me sorry be o say me no mo nsuo before nti. Ah, oh okay. Okay. Asembe we dey asem kakra bi na me pese me na o ka ho asem. Komo kakra bi. Nanu asem bi si wo fie. Na the way ya wusi ye no. Na me think we dey wadaroma kan be se busa kakra say wo problem bi ana. No problem. That be many problem there. Sir. When you come for. Na say we name me ba me minimo. Oh, say me dia wona ade me ba ifia ha. It is all ka so nim me a. Minim say we shia me na me say me pedan. E na ade me ba nti wonim me ampa. Ma eti wo mu. Eti say ntatia. Minimo papa. If you are me. Wo ani. Na wo hu achire pa. If you ani dia say we ase nipa bia wani mani dia mani le tuatua ho yi. Say minim say nipa bia wani. Ba ye ka ani a wotimi hu sunsun ma wo ka ho. Wo ani. If you are some our kind there. Unjimi me busa woni ntina. Wo pese wo ka bibi eto me so ana. Me hu ba wo hu me. Sumi etimi mu ne sopa yi. Me unjimi ndi so menya bibi ma unjimi ndi ana. Oh, utu a ukura kuku kese. Wo de nwura fita na akata so. E na ade kokko abu na wasoa. Akọ. Safere wo hu se ma hu. If you're me dey asem ya wo kan dey. Wasem me dey ente sa. Otsina boto so enetu. Me na wo ye ohema mpu. Nsa baako eda ne jatansa. Na wo nan enso ada ne jatanan. Na baako na aka ne de aye nipa de. Wo hoi wa wari wo nua be ma wo sunsum mu. If you're ho de enko ho. E ho de enko ho na ente sa. Hey, wasem ya wo kan endrada wo wi obi ba nan. Hey, enu de if you're Auntie, wo de me ba ye nyina na chese. Menim nipa wo ye pa. Na wutim papa ni mutim sum ne wo. Oh, me bo akasa me bo. Eno de anya no kore. En de ene we hu. Sa, wo di machi. Onante a onko wani mo, wo di wachi e na kwaso ne so. Mokoye mo nwan komande a wo di wachi na eko me bo a. Wo hoyi onto bibi, wo hia wo pagya wonsa na ato nsem. Me bo ana. Safe de waji edi se menemu. Fifreti wo. Ah, shu. Nze awia na no ayeshi. Oh, we nya bibia. Me pese me chew wase. Ma me hu se menemu pa. Auntie. Etina se woni mu we nyina ho. Menem. Ntina o de. Sanity menemu pa. Ah, okay. Niema wo ye nyina menem. Oh. Esa ne dada o senka o ka kire me. Na ka me hu se ene se mi no obi na ewo fia ha no mo a che se menye obi na me noble nso kese na eda kumase no ene me. Oh, ene pia. Na me do ba fie ha se be boa me. Na menim so se wo ena obetimi aboa me. Ababa bi ba me ho e be je ba. Na so na wo se me be hye abofra ne nso. Nti me ba ya me be hye abofra ne nso wie ye no. Me san machi akono. Ena hu mobrofo bi. Abrante hu emmobo yie. Ono a wontimi nante. No no a wontimi nkasa. Ontimi so nidi nso. Na oba tampa me do nipa bi enti no. Me bu abrante na fofia anto ata.
memre twam amama ntimi ansa nkomachi eni nti na mehu wa mehu se wo betimi aboa me ena me do ba afiase mehia wo mo aye se sia me gina hayi se metimi akominchi a just 10 good years na me manso hia me o mani da so nyina ne me ntimi ntwen 10 good years emfie du ntimi ntwen nti enunti ena me de wo e ba afiase se de obetimi aboa me na minim so se wo ena obetimi aboa me ti boa me tutu niema ye na fa niema si akwan so na boa me na meko ti metwe wo mo aye pe bibi na ye me pade ato wani mo aba Efiera na utumi yekutawi eyetumi kase pa na ye dan na ukuni ya woni ne wo hoi ene brother ya na wobo dwetai wo de so mo mfisusa na da na wote wo mo so a wo he me hwewiem na me hunsa samrante no ba ko no ka ho me kunu no na kuma muti ti enunti ena mene ne wo ho na mmom Mr. Boame no ana metimi aka acho na mentimi nko na me ma no omo hia me na me nko gimani aha me wo no me nie ni je ba akokra Mr. Boame meko Yemu kura de wo kasa wetimete. Ti mi ko hwe kura de ye kwa.